Anope here nyame adom de 2 minutes na basa. Obofo nyankopon yaba. Adono mabra nyankopon. We Efri Monica Kwadwo nchen. O se nyame sunsom. Anope nyame ambremu a ababonu ma ye beye die ni. Anope Lumba super so yasene. Say yamfa Mesom ji se dwumadi ne Mesom anope. Woni me say nsuo e ma nkwa. Se wan de dimpo na nya nsuo no ma. Wapo modin be kon kan de ama o. Enti okwa yare sabia. Dr. Bechira we say. Aya tanum nsuo. Nene nsu papa ba bonten a. Ghana fo nyina nsi ni fom. Eye Lumba nsu pa. Ensu ani din ne honam se ne no. Dwumadie bia wudi a obehia nsuo wase no. Pani nyina akwadan Lumba nsu pampanifo e. Yempa nsuo fama na mfa so ahoho. Say ya badintu ase. Say ya wade. Say ya yi ase. Pani nyina akwadan Lumba nsu pa. Ebisa yensuo no. Ya to ya bo ase de famfidie mo. Aso se ko gyan wonum bia mfumsuo bia na so ha bia ne akire kura. Na kwanya kase ma Ghana hyenkafo. Wa wonim trasike ni bitwie. Kia na wonim twie. Obani kopie mo e. Awo Lumba ensu pa kachi. Na ko fa nso no bi kwa akine. Na bosum do a wo so benya sika dwete e de agu botom. Frempedefo ahomatrufo eso e na gimu nkiremu. Eye 0555 274 757 0555 274 757 and 0577 475 343 0577 475 343. Santina ko pie modan so ma ne potem ono ma nsuo no abusu ho pa. Ene se madam abanya meche Afia papa Charles Kojofo so dade Lumba nsuo ni bi a woton wadan so man ne shop no eben Lumba Sport esan so eben Apia Tusile ni mu ha e wadan so man fena homa trufo iso e 0557 349 401 0557 349 401. Santina ko pie mo ofan konso a Mama Vic afanso ni bia woton Vicente adehia mo wa masama poku ase insa wam nyina onfo mani fa nkire mu e wo ofanko Sport M Mama Vic ne shop no eben Sport M eno no ofanko ne potem esan so ben washing bay ni pe o ofanko fena homa trufo so energy nkire mu 0500 680 783 0500 680 783. Send menya special guest Afia Ayiwah ampaye bebia yi pa anope papa Charles Kojofo sunchi akese enkoma udin pa eni mama Lumba anope me chia mu nyina programs eye manager with the bekan managers the den Eddie Mavis insurance do da na board mra ne say silver lady Peter Sakado o shire se denchembo anope esa anope chia akese enkoma Kwabna Hitman DJ Hitman Bemo Boada 10 gramo Ifia obian ho ne se woso wase na obia wase ne sisi kwabra fokora ane pe bra kwabra ntia kase enkoma odin pa na no pay me special guest am ne bedin koma Afia ha no no ansa na kwara se me introduce no tie we me ba sisi a DLFM 106.9.
Eye no kwasem. Sa ewie mu na sesa. Nanso twede ampo Nyankopɔn de tuturobonso Nyankopɔn no. Ranfo amwa Nyankopɔn no. De okohu otwe na ma wabotanse wo no. One de won sesa de biala da. Adwuma wutie yi. Efri Afia Ayiwah nchen. Dodo wana bono mrane se vicin lady. Enyu we no me say mu odete sa no manam. Wo se de wiase ko. Ene de abrabo ne yesese abrabo no mu na wa hu. Edu ba bia se de niam edi inchinu ahwe no. Se wo anya nyame mu gidi a. Wa hwe Kristo suma kwantuo no. Wo be san wachi kura. Naso anopai Afia Ayiwah Sammy kan kire o se eye wiem keke ne sesa na nsu twide ampo Nyankopɔn de on sesa de biala da Eji tumilika na sham go Facebook no so eye capital D capital L now the FM naka ho no about 106.9 Nebra behwe special guest anopai Bisa ho kura sane ye kase Afia Ayiwah na oye hwan Vicin lady ye hwan anopa ye bedi nkomo Osi mwacho na brabo no wahu empenifo se du baabi a amani ntra nanso ne Nyankopɔn de ebre semo ne mene pamo ene oye na ade Enyuma wa baka amanfo okrum hanom emebinum de agi sika bobra no enya sem kuma kura na asotwe de ampo Nyankopɔn ani se yimtuni Afia Ayiwah dodo na friend se vicin lady no ono wankasa de no nwom eba bonten na otwe nipa edeka otwa adwuma no ho hyene se twede ampo Nyankopɔn Jesus Christ ekaye se ewom se otwa adwuma ne de so pa na nsa adwuma yefo ne de sua eno na aso yen sister Vicin lady ani se ono so yen na fam de obeboa na ode atwe en bottom kese ama Nyankopɔn watwe akra de abo twede ampo Nyankopɔn enti wosi ewiem na sesa Nanso Nyankopɔn de on sesa da anopa me kwa ne chene de nkomo Sidem di ka kan to me kan share Facebook no so eye DLFM 106.9 na yen sha se ni nkomo no pay Ano person so no so wa Ghana ha nyina encha kese nkomo mu nyina se du Sundays nyina modem ka se fide ne to DLFM 106.9 na mutie Mesom ji se dwumadie no ye ba be she onkura na no pempo ansa na wakwa sore ehu hia yi pa enyu we se wunsan yankan bia bobod ne kopa akire kwan na ebe hye wunkran ebe hye pu ewo Kristo suma kwantuo num efiri se nyame de nsesa da ewie mu pe ene sesa entina de bi obo nse ne nsu na ise de ba beto no na ewie mu aye echese bisi basa no eno nkyere se de bia da nsu beto eno nkyere se de bia da ewie bebo ewie mu be sesa keke na twede ampa Nyankopɔn de nsesa da mamenko yenua ba Afia Ayiwah vicin lady nchen na yankoma na kwaba ahofe Nhyiraba memo akwaba yeja na empom ti say Yesu adomboko mate won kasa na yenatiefo no so se de biada omompa e bone se anopai anka ye no beshi atwede ampa Nyankopɔn abrewa yipuma wo kwam anopai yense atumi akan fia yesam akwaba bio medase
Se ehye pa. Yesu adom. Anope ye dan Yankopon ase. Enyuma na etwago yi, eye ewie mo. Yes. Ene sesa. Eye wa wonwoma na so obi nwom na oto ye na wo ta wo bo na chidom. Pacho ye mi amenyum. Eye wa wonwom. Mpacha. Ewie mo na sesa. Yes. No kwa sem se ewie no sesa mpa. Nyom ne de wa chirechire mo wi. Na so nwom ho yi eda ya tifiri ni wura na nkasa no. No correct. Enti media eja ya no na nam ho a na so nwom no wankasa na abechirem. Ma yen listeners no ehunu but ayenti enam so a wode nwom a wato ne din se wie mu ene sesa na mmom Yankopon de on sesa da. Na no pay edi kame fanchi akese ma DJ Hitman. Meji se waye krado tie dwumadi ni panti kwabna hit and pay enchi akese enkomam. Mesom echi ano pa. Wanchi ano kro no benya asma no pay. Eti visi lady and pay me di kan mi se wasem we. Okay. Ghana hanom nwom to no nwom to fo do so bebre. Ena nwom no so ye mu categories bebre na. Ebitu eye hip hop, highlife. Enya funky ni ho kenke ka ho a R&B ne ade. E de na ka wa koma se wo no wonkoto nyamenyum yi. Me a baby am free no. Me ye Christopher. Free Christian background. Me mama. Ye swanya na anja ha sorry ntete ya no DLFM. Okay. Ye sha se ye to nwom me ni me nuanom miensa. Yeah, near Fire Sisters. Na to nwom from the bare age of 11. Nti no nyame ho nwom na ya to a besisa amre. Ye na minja ye ya meda so krami. Enwom no na moto na sorry anasa na mo amokobo programs na de mususuari nyina no. Na kwa be na mo fa so amoto nwom na ya so da mu anasa sen. No ya to a sorry dem. A sorry dem mu. Wo mu so ye ko programs. Oh okay. He do be a na afa nyam urade ya domama yetimi ejina ni pa the domanim. Nti na afa ya start call programs. Enti wuso nya na nwom to ne de obeka ne se na ya chede. Gospel na. Ti anka wa koma se wonkoto R&B ana se highlife ana bibisa ada. There be. We say sometimes baby I will free bano. Ene be kire. Ye see so ne de ye ma me de sorry ne ma nti anka makoma se me call the other side. Wo ma me na oye dickness wa sorry ana. No anya hwiu. But na ni kunya me adwuma no ho. Wo papa so nye sofo. On kwa sorry kro be pia etiko ye nko Sunday school. Din. Na sorry no so ben yen. Oh okay. Nti ne Sunday bia de. Wo atade oni atade wo sum wetiko. Near Assemblies of God, Miracle Temple, Achimota. Oh, okay. Yes, and how to hatch Aheya. The actually young point, Copase. Mammy saw na da breben pa. And a one cassa who ran you to Muse, who young mutuni. Ususana de Namotojum Cranka say, who would have Musa feed the Yammer who said, dear Druid, Mia, Betonium Senum to Nian Cassano. Eh, breben. 2023. Muhonom na 2023 jade ya hwa se rade die bepie nanso oboafo na na niema mu nye easy nti ya didi mo look from the age of 11 23 ya ene rade ya adoma mitimi pie kama koma mi trotro nyum nsu gu ho along the line rade ya madoma me nyansa ni nimde a mitimi de tro nyum nti mi tro gu ha ene sa afi ne rade ya adoma 2023 me releasing my first single na so abue okay and I me dey wiem eto aso and Jesus reigns and so so abeka ho na ese miensam nie ye koye nim kura ye guso wow mama mi saw de pa na hye wunkura ne se betonyom because bebre naka oh na ade ne de se de Ghana aye no me nso me kwatonyom se be ya menya dwete sika de agum botuma bobra se be ya menya bia ahwefie ede na hye wunkura ne ekenya wo se betonyom na wo betonyom so a gospel na ese woto ede na hye wunkura ne me toa said me kai film nkra brem no feedback me nyawo nkrofo ho no eno na hye me nkran ene adanse eno ma metete efri nkrofo ano nti da bia na ma me yere me ho se me ntonkoso okay na me nye ne mo ebi ono ma be pon sorry say sometimes we need scacro obi kwat me bo shell you know see nkran hye also when they woto nwoma e kan na koma aside that no obi wo say na de na me ra ho na so nwum ya woto ye
ba ku bi say sa obi frɛ me free northern region o say o nya stroke a o hye dem but me to nwomo no a hye ni nkran o frɛ me na ya rehum pa but erade nam nwom to ne so hye ni nkran ti sa nneema we nyina me nsam we metete a na ginger me mo na hye me nkran say me nto aso na me nkoso nye adwuma no okay mami misa wasem we nso na wo hye wonwum to we yasia bepem sa me na ye kasa yi no enwom no ye wo bia ne botaye si nani so nti ode to nwom botaye si wani so se ode to nwom pa no asade se bibi na hye wo nkran ma woto nwom no direction be na wonwom no efa ko fa se den betwe akra ma awurade se ennam kwan ben so se be hye afoforo nkran ne nko a anase wo de ne de wo to nwom se wo pese wo de twinipa ekọ otwa adwuma ne mu anase wo de be pesika dweta agu botom enkuto me to say me nyame be nam so a hye ni pankran nkran first one no e ni da so be ba a chichi ni parre ya enwuma e be manipa kai o machi wona o mo rafi o mo ho a o mo rafi o ma san o machi wo mo Kristo sum abrabo mu enwuma e wo mitiri mo makoma mo rade de adom ne say be twetwe sanfo ni nyina aba erade mu no mo ho be bo mo ho so biem na ba bi o mo hwe ase no mo be sori afiri honom no ma kura o mo gidie mu ye di erade achi ene nyoma ma hyehyɛ erade amadoma ni nyina mpesa mi di pie yeah wonim ba bia ye me de pa wo ma o ma hwe ase yes ade ba kwa na edin woni pa brabo mu ni so be hwe ase na be sori bio aya na edin so be fa nyame adwuma na be hwe ase ene me kese dodo na adeda I think say I quite remember last 2 weeks you share program ya so obi dia dance ye kan say just say o kan nyame asem sa na so wa hwe ase be pem na ontumi sori ye ba tru ye program we su nyame aka na koma say wan san sori bio na onkusu a enya otwa adwuma no ho adwuma na yame nkoso a enhwe akra fa nkɔ na adwuma mtinya menhyira wo sɛ ahwe ase ne de obɛhwe sorry no ɛna ɛden nti edru ba bia na ye de anam nnwom to so very powerful serious pa nti eno so you know ringi wa wasum sa no kwasem nti no ye nam so manipa ho abɔ mo ho sɛ edu ba bia ken so ɔhwe ase no David ko bonse nko sa Kenya ne sa na ahoden na ba nti enwum to de powerful adwuma pa be depend ba bia nwom ne fa nti wonwom no mea mete nwom no mete ase na me say said me kan ewie mu no wa na ba mabu wa hwe ase eniema nko yie ba mpesa me kire omo na kan ewie mu na sesa nsuo beto awie abebo opebeba na so nyame de a otumi ade nyina ye otumi sesa emre ne na no emre kra wɔ ne nsam ono de ono nko ano kan eba mu no hya egina o otumi so ya ade nyina ra yie ti ewie mu na sesa niema na etumi ye basa keke na so nyame de on sesa da eye no kwasem se nyame on sesa da na mama mi sa wasem we nso na ehia me yipa ever since I was ase say woto nwum yi bibia aba wutirim se minya akra nka nwum to yi kra nka mentu bi okra se wakohia o how bi wo yi adwumanya mu bibia ebesi ye wo hunu sa de we pa de nka minya meye nso se de ekwe de minya akra nka nwum kra de nka minya akra arabo mo nsem we de wu se dodo na obia unya ne smooth enkoto troto emma okay woni ama bebre o ha personally mi ama fem edu ba bi kra won fele se won koto nwum ensusu wudura sorry a wo se woto wa ba mabura ho anajo no kra bi a wo da ye kra wanna nsusu ni nyina mu no ye ginam ni ye de ato enti ubetumi a share experience with your listeners because bebre na epe obi asem tibia okomu anen enam so manyame eyi na firi mu no na ode ahye ne hunkura ne nema bia na ebu abamu ananka bunya akura nka nwom toro nka ode asie ne bi ye de hia bi me worry for some years na fe awo ho ayedin ma to nwom wa sorry am for wedding no ma singina wo beto wa woto nwom no wo be ho